Yo, nana ya baby I piano do so FM. Midna ha midna ma uku ni na bushia. Nana ya bushia pa ya no wa mo so asi.
ọmọ wọn so te wọn mọ ba ọmọ sẹ ba ya ya e ọmọ kuta mmiri ọbaako 100 Ghana cedis bi ai ẹfa te ẹka so bi saa na okura coast okura pani ọsẹsẹ bridge amọ mekura yi a nso bi ba ya mekuta ẹpima head no 50 Ghana cedis na ya ẹsẹ gye ẹfa te no ade nyinaa ne ka so bi ẹbẹ gye ti ya das ẹni mo se emu na ya ọmọ sẹ akwa so ya de ta ne ma wa nyina chi so pataku no ho no na ọkọ system nyame ehira mo pa ma ya Certainly, a robot. I am a cemetery. I am a good taffo. Offering Granton, Nadra, I want to so. Ever share with you. Something I am a robot. I am a good taffo. And then I can open a chef of them. Well, Abusia, the Atomani, I was a penny a man. Nabusia, was a man Montesa, Abusia Tono. Abusuato no yeje timia na mekuta krata no je abusuato no enye aye ne to aye abusuato no aye tua no afibia no bosome no sade ya hihye no timiwa obia mehumi otua no de yada mo se ayi me bai enum a ebiti yada mo se ka mu ya Yasrama bosome bi aya 5 cities titi sika no sidi aduonu abusuato no bosome bi aya 5 cities sa to we fia fabra yada mo se India bebe so aba opon na madia na India bebe so papa bulu bulu na fadu rabo ano ba tongo pa ngara se mo tia mo ni yeme de se ni na hako It's
yɛbɛsɛ abusua pii ɛsamɔdeɛ ɛwɔ ha tomada wɔ ma yɛbɛhwɛ na yɛtire samɔdeɛ no a yɛme kan sɛ babra bɔku ɛnɛ ɛna abusua yi nama ho sɛ na ɔyɛ nipa a great because Professor Kofi Abraham atutu na abɛfra sɛ ne deɛ nokura ni asɛm amafi so ba sɛ na wɔkyerɛ no ɔbaeɛ no na ɛsaa ne nti no ɛberɛ kɔ yɛnkasa pii krepɛ mu no yɛbɛsa ba na yɛba bɛkasa nti yɛsrɛ ma abusua asɛdeɛ a sɛ moyɛ ma baafo nyinaa mene mo aka no yɛsrɛ ma mabɔtwe ma no wɔyɛ den ɛwɔ fam mede ma so pii nim sɛ ɔbɛyɛ yo mame fo aso fa mi o mame mi dra ma na mi nsɛbi ona na no mi nsɛbi o mota me ɔmo se yɛ fa nipa na afra to ɛna ɛne no koda ɔmo se na na ka fra sabre brasi ekuta bele bako ndio kana sisi na na die mame ne pati ekatu obeje tu